Chami. Mijina Hadima Akuffo Heritage Foundation. Foundation ne faribai mwasem mereba. No mwasem na meba beka. Ene se mrebi atwam na be 2018 mu ho ni yesusu ho se odan yesigwe a eye yen ne fi ho no ehia se ewo history bebre dan nankasa ni architecture ne bibiara eni onipa na odwe hu no si no ese se ye pagyaw no no kwanga ye befa so pagyaw no no ebe ye se ye de be ye a tourism home, a heritage home. The start the home to toy bebre nipa bebre na waka won ti bo mu won ade ne bai ene ye dia be sisabi nipa ni bi so afim ti bring na no ye kasansem ya ne ye kai wo na ni titru ne asare HFC Dr. Asare nti me ba o man na ya launch wie no the whole idea ni say e ba be ye bibi e be gina ho de ama our heritage na wo good heritage a wo mfere wani je ho wo ka ho asem wo frefre emma wo confidence di ye build such a unit of her na boa ama nchirima ehu say wo fi baby pa wo fi nana Kwasi Akuffo anonsia owo apem wo friend no see the Iron Man pese wo dan no fa benkuma esan to me gina senia egina nti ye be form ye de yan adwen ba ni kesi ye be form a heritage foundation until 2019 no na ye ko register na edidi ma be du sabri ye nenim defu bebre na edwen eyihu se ne be ya dwumedi a ye be ye no ye mpesa ye keke esese ye bribia researchers efi baby ba besua bribi yen heritage no ye mankasa ye fi asififie what won ho ase a na wode be call baby fonton from nana chia me ka ho asem no eno so be boa ye ama ye hu se ye fi baby asaw bi wo ho na saasaw no ye nyia mu manyira asaw bebre wo ho a ayira nti na che se ye heritage home ya na ne nyina na tembia no na ye sang ye revive na ye premara enunti miritia mui it is a World Bank so rema facility grants tie yesa no yesusu hu say exercise yanso yen try na ehwe say ye benya bribi kakra na ye de abe siesie fie ho se ne be ya ho oba steps bebre wo ho enyanye disability friendly disability na nye obi anenan just amerewa ne nkokora ne ayarefo ye nyina ye betumi a benefit ye benya beautiful washrooms ni ade nti wo ba fie ho a uje wa home se ma ba fie ma ba Akuffo fi enunti ye application nyame ye yen adom na wo mai na wo ngamayi a ye de ba be yesa enuma no ebi if you say sika no enye bibi e ba be so nyema ye pese ye nyina so e be so ti me fan se bi a be say 800,000 Ghana cedis ye de ba be yesa enuma
Board members, you necessary. Yes, start an interview. Say time that scan. Na say ye better ding the child, and ye nian marker. Na ye na ye died in a pool. Nefi ye better start project. It's ya bay. Ye the board members in the buy. Say ye won't buy better. Now you won't have. We will say, Pedifubia, Warrebuana, ye develop a tourism hub. I will perform. Now, 1 hour the project to buy architects a room, Stephen, 1 more near the Bia, Abuama, Abidu, Pempensi. And until ye bien, and I ye, na ye per se. Ye be answer ye be kasa wie no nana tia me wo ho pa jo ye pese ye nana Oseadeeyo ye be wie no no ne ye patron life patron ye come be ye nana ba be bo be introduce from this point, let me just speak a little bit of English here, because whatever we have here, fortunately with the news people, is going to travel abroad. And it is very important for us to make it clear, first and foremost, there is none of this one in the whole of Ghana. There is none. The Bialiwa Heritage Home or the museum of this kind, Yaebi or Ghana, and to be able to 2. Auntie Stella, if she forgot it, but getting to the end of trying to win this money for this project, Oseadeeyo was called. So as he sits here in His Majesty, we pay tribute to you for having helped for this money to come here. It would never have come if you had not put in a word for this project. 2, we are very, very lucky in this traditional area which you humbly lead, that we have the greatest of people, brains, and people who sacrifice. I am not from here, but since I joined this project, there has never been a time when people from all sides have contributed their brains. Steve Akuffo, we all know the condition in which he is, but at no time this great architect has turned his back on our request to do it. Then all the rest here. You couldn't be luckier to have a Chief Justice as one of your resources. You couldn't. It doesn't occur to you. Oh, I'm being prompted that the Chief Justice should wave a hand for people to see who he is. A proud Akuffo. Standing here, I've always felt that I don't want it enough for people to say, I'm an Akuffo, but just say number 20, number 27, as we go down the line. Your Royal Highness, we thank you very, very much, especially you being here as our life patron. It is not for nothing that the greatest of all, Akuffo the First, Akuffo the Second, did so much here. He didn't think of himself. He built a kingdom forever. He said it would never perish, and here we are, it will never perish. And because of all that, some of us
are hopeful. We are also aware that this piece we have done here is going to be the first catalyst of the economic development and sustainability and development of this nation. Yes. And we are very grateful. I want to call the names of the members of the board for them to come here to introduce themselves to you. Fortunately, they are all above 18 years old and therefore can give you their names and you will record them for posterity. Thank you. This heritage home is here, will always be here. And since I have said you do not lack resources to keep it going, we didn't go far enough to find a director for the heritage home. Your own son, I wish I could pronounce all his names, but if I said that in the streets of Akuffo, nobody would know it except Uche. And therefore, may I introduce him as the director of the Heritage Museum. The first is Nana Appiah Inti. He is not here. He chairs the board on your behalf. Then we have Frank Awuku. A great banker who will make sure that things can go right here. A descendant of Osu, your line there. Then I have Reverend George Oparekwapo. He is not here today. Professor Henry Ni Aje Wellington. He is not here today. Professor Kwasi, he is not here. Nana Bariredu, he is here. Nana Kweku Ofori Akuffo. Reverend. So we shall always walk in the steps of the Lord. Your predecessor, one of the first things he did when he was free was to build a Presbyterian church. Mrs. Stella W. Apendi, a bulwark who has held it together till now. Messia Sewa Siao Mensa, a descendant. Tata Nkunu Achia, Professor Nkunu Achia, retired from the University of Cape Town. We have, so, Your Royal Highness, these are those who will tap into all the resources you have in here to make sure that the Heritage Home runs the way it should, and the Heritage Home brings enlightenment and education to the whole world about Okuapehene. Thank you. Your own daughter, Chief Justice, will take it from me. I'm now reverting to my home language. Oseadeeyo chinami, nyawo se menyani se. Officially and formally, there is Oseadeeyo say on peniso na onye life patron, life member of the foundation. Oseadeeyo. Pay our respects, possibly shake his hands, and then come back for the Chief Justice to swear as in your presence.
having been appointed a director of the Akuffo Heritage Foundation. Do hereby solemnly swear. That I shall abide by the terms of the Constitution of the Foundation. And I shall abide by the laws of the Republic of Ghana. And will also respect the traditions of the state of Okuapehene. And bear true faith and allegiance to the same. That I take up this obligation freely. And without any mental reservation. Or purpose of evasion. Will serve the foundation faithfully. So help me God. I want Tata Nkunachia, formerly of the University of Cape Coast and a professor of tourism and heritage, to say a word since he started with us and will continue with us, advising and educating people as to how to receive visitors and as to how to project this royal kingdom. Thank you. Before I was young, and I come on a break one, and a man's person and neck to the Yabas. The judge said, a back of some man in Pong, where Jamayan na Yaya, I can say, a Babo Bank, na Yakawasam, Yachraman, no worse here, young man, no. Ye nyina ye bisu na ye dinu chama mudi yenge esi ho se ye enika na mesre se eyi ye nkoa ye ngasem yenga ye gina ho isabe ye nkoa ya ye nyasem Akuffo mu nyasem na ko konfo so mu nyasem na mudi abred na ye nyina ye beso na mo aboaye na mo atete na niebe ya abekoso na yede anyumnyam beba ekropon eni kroni na ne papen ayeye edamase Mia aye na nije wo mu kra ne se obi biara antoto no ho ase ye tuma ka ye ho abom ni abesua mu se fefefe oda obi biara ase se sa no wa ye na alen etse aye amanyo ya resese ni ama Okuapehene akonanim na Ghana man epeja osro biara se wo buani pon ato bibi biara ebema Okuapehene akoso biara osro biara wo buani pon ato on famra ye to me kon kwaka odo bi biara ase Aboye bibre ene dey yetumi ede ensesi yebo ekase ye tourist site a ewo Okuapehene ha no efi ase e develop nkakra ebra yebo Oseadeeyo din se wo person ye patron no na meteo me se onyame ni madepa ene ode am Okuapehene isan se Oseadeeyo ebaye no eniyama bebre ye tourist potential sites e wo krom ha bebre e wo Okuapehene enso na yenim nana esomai me abigina ye me na be tourism chairperson e wo Okuapehene North
ɔma yɛ kɔkyi nsu nyinaa ɛma yɛyɛ nneɛma a ɛsɛ fata na yɛayɛ no nwoma kɛse paa ɛnam Akuffo Foundation mpanyinfoɔ so nti no yɛde ba bɛto gua anim yɛ a na ɛtumi aboa Okuapehene sɛ yɛka tourism a tourism ɛtumi ma yɛn sika ɛsene revenue a yɛgye wɔ market ba ɛsiane sɛ na yɛnnim nti no na yɛato ne gyegyaa mu Oseadeeyo Okuapehene ɛda wase yie ɛsiane sɛ adwene pa a wobaeɛ a ɛnam Akuffo Foundation Heritage Foundation for so ɛde aba bɛkyerɛ no ɔmo apue yɛni na nkɛnyɛ me na wɔsɛ me ba ha ɔwɔ sɛ MCE ankasa ne ba na mewɔ Adom Falls Adom Water Falls ɛwɔ Obosomase ɛyɛ kɛse pa ɛso sɛ Boti Falls ba na yɛnim ɛyɛ 2-in-1 na ɛsiane sɛ Oseadeeyo baeɛ a ɛnam Akuffo Foundation for so ɔmo abɔ yɛ agya nti no yɛne nam baabi a ɛpiki ne nyinaa one after the other na ɛnkyɛ Oseadeeyo dwumadi a wode ahyɛ yɛn nsa no yɛgu so di na yɛbɛma no ɛpie ama wiase afa ne nyinaa hu sɛ ampa ɛnneɛma papa ɛte wo mu na onyame mmere ɛna yɛ mmere pa ɛna mmere sei ɛna ɛsɛ fata sɛ wɔmfa wɔn bɛma Okuapehene ɛna ɔde wabɛma yɛn Akuffo Heritage Foundation ɛnyɛ just the executives na wɔ hɔ na yɛsɛ tita no nipa bi wɔ hɔ a wɔn ahyɛ dɛ train wɔn a wɔgu so training no ɛfɛ yɛsan bɛ Kenya no yɛwɔ tour guides a wɔn leader ne Amotua yɛwɔ cultural interpreters a ɔbaako ne Ɔkyeame Akuffo ɛna Master Akuffo nso cultural interpreters wɔn na ahɔho no ba wɔbɛ explain nneɛma culturally akyerɛ yɛn ama yɛn nyinu ti ase medamo se wɔn yɛ ɔhene a wɔn nso wɔfrɛ no king Kwasi Akuffo ɛyɛ Oseadeeyo Kwasi Akuffo a ɔto so adi
Monso Mamu. Now we're saying net Yensaka. Now MCE, you can overhand. I said, you okay at Tom Masu. Say, Nipa Bebre, Bediade. Woko. Saya Menina, one of whom baby and anymore. Louis, a ready up when any. Na nimero sia wa beede bibi biara obesore ye no awurade ta na tinti obeya mede sanya ma obeka wa hanyina no ewa kwapem krom ya ye twonko ba bia ye nam bra no ye nam ba bi foforo ye nam ba bi foforo nanso ye wo adepa wo kwapem ti samre usane MC obegina so weka e lusi na ban Ose nyama bi wo ha ti so won ka so hu se mu bo na ti da e sane se wo twa wo gani a wo se mu wo ho sanye ni bibia wo twa ban so na ban be yo ebe budin akodu no ma pedi kura ti se yiwu mo bo modin na mo yade ti ye de ma se bebre so de kankan ye de ma se samra obedi adi wo de dom ne abusia ne di ade dom negusian wono ndi ade mo nhwese sa dongi obekọ ba bi na nkuto ye no se mo anwa ja won ngire de woye ma mo so meye fe ye na mo asi bebre se mo nka no na mo soro mu na mo se mo nya ohina branche mo nya ohina owo nimdie awurade na nka sanso ma ne pue no ebe pue to no so yes ye soje de aponse o ma na hoden no ma ne nyansa Orma Solomon na proso na yon fan sumo kwa pe man Ghana man na yon ko yen enem ina ma sibe bi Akwaba edeba Okuma radio ena Okuma TV so ena ye Akuffo Foundation for omdo mo be kire ye Okuapehene eje mo nisu ade hunu ene mo timupo edebe bo tourism ewo Okuapehene mu ena fe ekropon to be precise na ene no Okuapehene ankasa be tere dwam empanyini a ye di dwumade ne show mo nsa nyina be kasa ye yenra MC okwasem dwumade bi ti wantumi ama na mo otu ne namu sini ohene ba Charles mo ohene ba ankasa ebe si MC anai Sabre de yenya Ohiniba Charles ha yena behwe enkomo fa dwumadi a ekoso ne ho ye ro Ohiniba Charles ye ma akwaba adeba Okuma TV ene Okuma radio eso yeah ja okata no okase tourism emma revenue ade sin dwumadi ahodo chechem kakra kire yo Okuma madam ase echia etiefo nyina nokre se ode wani to form na wo sha ye kase tourism a enu mom ema revenue kase esane say eno etwe ahoho ade ba o community nim ade ba municipality nim esane say ahoho ne ba obi ton pure water omo betobi obi ton aduane omo betobi even omo ba sane ye nuanom a ebinom wo ebri a wo sensen enuaba ene aneama ebinom pompamo African way ne niama omo so ne asa niama ni nyina na sa sika no aba beka e wo municipality nim eno sa no ebetimi generate revenue asa de amount
na sɛ tourist sites no ɛnyɛ good na baabi a tourist sites no wɔ no unni woni ɛhɔ nyɛ papa a ɛmmoa ɛma dwumadie no ɛnkɔ so na sɛ ɛyɛ papa a ɛtwe nipa ne ba sika no ba bɛka Akuapem ha Akuapem North Municipality yɛwɔ tourist sites bebree ɛno nti na ma mɛka saa no mpanyinfoɔ kan ampa sɛ Oseachi ɛnyɛ oda ɛhɔ a na waterfrɛ ne sɛnti ɛna dua yi ɛna yɛ Akuffo fiefoɔ ɛde dwumadie kɛseɛ ɛbɛbɔ ase sɛ ne fantefoɔ bɛka no ɛwɔ Okuapehene na himfie ɛyɛ Akuffo Foundation ɔmo yɛ Akuffo Heritage kama ɔmo nsɛm nyinaa ne sɛ ɛyɛ Akuffo fie no ɔmo pɛ sɛ ɛyɛ tourism hub na wobia etumba hɔ no mo ɛbɛgye abakwasɛm ɛne ɛyɛ tetesɛm ɛwɔ wɔn fie hɔ no mo ɛne nti ɛnɛ ɔmo bɛpa mpanyini ɛho ɛntama ɔmo bɛhwɛ na mo tumi asi dan no asiesie fie no kama ama hɔ no mo ama bɛyɛ ɛyɛ krabɛhwɛ ne saa enti Oseadeeyo Kwasi Akuffo ɔtɔ so miɛnsa ɛbɛtena adwam ɛma ɔmo de bɛto n'anim sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛyɛ live patron ɛde ma dwumadi a ɛba bɛkɔ so ɛwɔ Akuapem mu nyinaa ne sɛ mu na Akuffofoɔ no abɔmɔden akɔpɛ sika ɛde afi ɛyɛ World Bank ɛyɛ 800,000 Ghana cedis ɔmo bɛbi sɛ dwuma yi na ampani nua ne ampanti no yɛn kasa ma ne nwa ɛnɛ mpanyini bebree a ɛka bi ɛwɔ Akuapem mu ɛna ba ɛyɛ Oseadeeyo Kwasi Akuffo na himfi a ɔmo bɛdi dwumadi ɛma no yɛ fɛ MC ɛyɛ yewura ɛyɛ Oseadeeyo labi ɛntumi ama medu dwumadi na sɛ mum otu ɛyɛ ne bɔfo ɛma no bɛkasa ɛkyerɛ sɛ ampa Oseadeeyo ɛba yi no esane sɛ ne mapa ɛwɔ Akuapem mu nti na enkrato dwumadie no nso no ama ɛyɛ sika ɛsene ɛyɛ niema bebree ɛwɔ Akuapem mu ne Ghana man mu nti no ampa ɔmo so ɔmo de ɔmo bɔhyɛ ɛne ɔmanu die nsɛm ama bɛta wura ɛyɛ akyi ɛsɛ sɛ ɔno ɛhwɛ sɛ nsrahwɛ dwumadie betumi agye sika abɔ Akuapem mu die a ɔmo so betumi aboa na ata na akyi ama dwumadie nyina tumi akɔnkan dwumadie na ase no mpanyini bebree ɛbaeɛ na ne kɔwie ne mu die nyina ɛne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ tourism betumi afa ne ntama pɛfra ɛwɔ yɛ ɔman ntiaseman Akuapem emu ɛne nti Akuffo Heritage foɔ ɛna ɛnɛ ɔmo foundation ɔmo pa wɔn ntama ɛpa mpanyinfoɔ a ɔmo bɛsi ɔmo nan so na ɔmo tumi de kyerɛ adwuma no ɛma na aboa Akuapem ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ bɔmmaa fɔntɔn from adenkum akurodo tete nnwom ɛne tete agoro bi ɛte saa no ɔmo bɛpɛ sɛ ɛbɛsɛn akɔfa ebio esan sɛ yɛsɛ kunturunya ne a ne nkyi ɛna ɛkɔ mpanyini bebree ɛkasa yɛwura solar a ogyina mu ɛda ase de ma Okuapehene ɛka sɛ obiara mmra na mɛboa ne mpagya Akuapem fa ne ntama pa ɛmfra Oseadeeyo Kwasi Akuffo ne kyiame a yɛfrɛ no ɔkyiame yɛboa ɛnso ɛda ase ɛkyerɛ sɛ so Akuapem bɛkɔ so a nkabom ɛne ɔdɔ ɛne betumi de apia Akuapem amana tumi akɔ ɛnkan na yɛde aseda no ɛma ɛna wie na ase na yɛtumi akɔ no yɛmfa ase ne bi ma ɔkoman ɛduɔkro nson akyipo baako yɛpan yɛwura KAB Kofi Anson Bafo dwumadie ya etwa gu nyina na daroma ana yɛtumi aba ha no mu a yɛde dwumadie nyina no ka na hu sɛ ɔkoman radio ɛbrɛ ne ado nyina no betumi de yɛkyi ɛwɔ yɛ Facebook Twitter ana fe ɛyɛ WhatsApp dwumadie di nyina no egu hɔ no mu a betumi ahwɛ na wa share na wa like na wo de bi so amubi lo bi so share lo bi so like na ɔkoman fa ne ntama pa etumi ɛfra ɔkoman radio ɛduɔkro nson akyipo baako ana ɔkoman TV ɛnso yɛ de ho gyi mu aha ani ade mu esi yenim sɛ oka ho na mo hwe de Akuapem fa ne ntama pa afra mimi din de Kwame Ohene da akɔ methodist fo nyina mra ntene D-boy reach the power one yeni abema ɛyɛ Zigby ɔno nso na hwɛ yɛ chinchim fidie ni nyina emfuruma ani ade bram yɛde Akuman studios ɛyɛ Akuman radio 97.1 ana Akuman TV efi ɛyɛ Okuapehene na hemfie ɛwɔ Akuapem yɛda mase